now we say asem. But the question about say obi emra no we wiase no oba na o ware na ne kunu no gya na ho na otu batawere bi wache wo ma na busuafo no be ma na busuafo no ekugyae oba no say omugya no ayi free wetimi aware no wiase to omugya no wie na oba no ebeje awrade etiye to omu ana be ma no free akwantu mbae na o say oda so pene yere ntia aware gyae no won ne ompene so be ma no so nya awrade ni ye oba no so nya nware ye sa oba no ho kwan say utimi ware sa be ma no ana amen dem say ebia onyame nipa we intermediate ne de anitie ebesre na em say ehon muaye no aba amaye amen yo em say de ka awrade adum ye te o hyasem no ehun say anka de abusuafo ne ye ne omo anye ne yie o me so nko hwe oba ne yie die awrade anim de na nka entene edi say awrade aboa ma fe be ma no mu afiri batemu aba fie na oba no nso ampen de abusuafo ene eye no nso obeware ne yire no a de anase on de obekoso wa ne yire na tena de a na oba no nso abe Kristo ni kura no de a aware ne ni se egu o se aware ne eba so amen hallelujah. I'm say second question also if we becoming a saint the radio some yet you say so be a bone a etia already at the better no but your be bone etia on ground here yam fan che no senka bia sai utimi nyamu enti ase yet your bone etia on ground here yam fa enche no amen. But I say when somebody sins he can ask for forgiveness, but sin against the Holy Spirit shall not be forgiven from becoming a saint. So be a bonia, the bit me the achano. Name of Bonia on ground here. Young fan channel. Na ka opimu ingrumu. Amen. I'm saying a crabia. Dichimun say, young upon ground here, see him for any inhuno. But yes, dear, about Munipa dear Nihuno. Nti se kaseti ya no kra no a se anam se oba honam na oye nipa no ade obetima ya nipa ne ye bi nipa bi ameka se nipa entena se anam fa man se bi waba nipa te bi mu a obetimi ayi nipa ne ye bi ade nti ba on kronkron de nya de bi ade ani hu no ede ono nso ni nyuma bi a wo ye bi a no de am se eboro nipa ade so ene se obi kasati ya hon kronkron de ye mpa nche no se de twere kana fanse bi a hon kronkron eba Mary so na onyin se no wo oba no na obi kasati ya sa ade no se oka ho abuzo sam de a hon kronkron kasati ya ene se ni pan de ye mfa emfre no amen ene sa no pese obusa de a ene nkemu ba akon no se hon kronkron nujumadi bia na de bia wo ye bia no se demni ka kan na se fa Mary awo ni se nujumadi kasa wofro a bia ye kan ni adade na no honhom nujumadi ndi o mo kasa tie nyina na de nya de omenya bonifafure amen amen. Padam tonjo ya na o ma twere mbrofo ndi be kan mbrofo na ma miti a chase e ko twi ntam na anti. Was it a believer's unbelieving child wants to marry an unbeliever? Please, how should the believer's parents go about it? Presentation and receiving, for example, presentation and receiving of drinks. I guess it be a ojidi ni bi eba ono onye ready ni ye. Ebe so wari and I'm so no be man no ye jidi ni na say awofo na jidi fo na de ka ensan ho asama de I was Oman side panel. I unbeliever no be ne ba unbeliever no. Didi ni no ha. Obi fra bonten e be ne baba no. Ne baba no nso nye odidi ni no. Se sa na kire. And the basa de a anka didi ni na de ensan ho asama de odi bibia be yesika. Ama bibia mum etu atwa. Enu mum na betumi ahye Nyankopon ni mu onyam. Na apart from that na de ontimi nkoje snap ono anama se ontimi nom ana onso ntimi fa nche obi a ne sa nti ene bibia no
na wayɛ ne sika na ma biribiara mom atu atwa na ahyɛ Nyankopɔn ne monyam. Amen. Amen. Do the question you're trying to treat. I think Nyame asɛm am yet to say Onyankopɔn ne yɛn bɛsen san krata ansa na awade yɛn. Na ɔfakyɛ ɔpɛ so nkohu nkrata sensan no. Amen. Yo, amesa enipa sa na atie sa enkomesha hwe ase no prophetic falling kan ba gya san mehwe. Amesa ebinim atie ebinim entie ebe sa ebia eba kotie enkradan san de kakra bia amesa di kyeremu ana se ya waresem Onyankopɔn agye ya wa Onyankopɔn ware na wani ya atena hunhum wa de ne ba akoye enkrata ansam no nso enkrata ansam no enye hunam ade ne mu akoye apam bi a ebeda ye ne Onyankopɔn entem ede se de obi eye wa de ha na krata enkrata aso asemi ebeda nipa no ene obema no ne oba no entem na sa na Onyankopɔn nso ebeje ya ebeware na wani ya kwatena ono a ni kurum na wadi ye nso no fa ye nse ne ire ne ye nes apam bi babada ye ne Onyankopɔn ntem na apam no bada ye ne Onyankopɔn ntem no ena ye di gina ho ama ye de nya nimdie afa ho a ye di gina ho se enkrata sensan no. Amen. Many quotation of them that sleep in the dust. But now okutu free Daniel tidumi say dodo no a wade dawo adakamna mu no ana obeso hu. First question here, please. The many here refers to who? Dodo no ana e ho no na ye hwan no mo a. Ana ne yetoso mienu no so. Also as I say, some to everlasting life and some to shame. Some no so obeso hu wo mo a e refer e ma wo make say ebinom ebe sorry akọ da ankwam ne bi nso asori akọ da aniwom na ebinom no a oyusu no ho mpre no obeso hu wo mo asa ebinom no erefe ema no nti dodo no ya Daniel dika ka ho asem no openum hunumu na ebinom anso a oyusu no mienu e ho no so no ka opemu ehunumu. Amen. Yo ene be pense enamsa ha ne ense ebe ya da ka ho asem enti ka be pense nya me pa e ho nkyerɛkyerɛ na emu atimi ada ho yie aman. Amen. The next question was Micah 7:5-6. Micah etire enso yemu enum ene nsia. Monyi adamfo oni. Momfa mo ho ento oyonko so. Oba oda kokumo no ne ho ena wenwa no. Amen. But also on go pesa verses no mu engunumu. Amen. Hallelujah. But di ensiano eto so na obabanyi ebunaja osesani obaba esoritia nena asia soritia nasi onipa fiefuo eye natamfo. Amen. Say again kind who ye dia was it Micah 7:5 was someone nya damfo ni na momfa mo ho nto oyonko so oba oda okuku mo no ne ho na wenwa no say kakra di echiremu enie adamfo de ehia bebre say ye adamfo edie tesanya se bia ekwambe so no mayanye adamfo enni se de bia akoyese wo yonko bia dize okasem bia no a empa wonto so ni mu akoyese wodo ho eto enipa so se wodo ho eto wo yonko so because wodo ho to yonko so de betimi afeele we enipa eni na okase ense yade awire nyina bia ni obi di agora anka akoyese de awire nyina ahyenimu and the betimi afeli amana ye ena was out was be say
nka ɔsɛ ɔbaa ɔda akɔ kɔmɔdé sɛ ɔyere koraa no ɛnna nsɛm nyinaa na wɔsɛ ɛka kyerɛ ebi a yɛyere saa na ɔbɛ so ɔkyerɛ sɛ ɛwɔ nsɛm a ɔna ɔyere te hɔ a ehia sɛ ɔka kyerɛ no ɛna ɛwɔ nsɛm a ebi ɛni sɛ ɔka kyerɛ ɔyere ɛna ne wɔn na ebi a ɛbɛgyina wɔwɔ so wɔn yɛ wɔn ano deɛ ɛbɛgyina wɔn ankasa wɔwɔ so ɛna afei deɛ wɔka ne sɛ na ɔbabani ebu n'agya ɔsesani na ɔbabaa ɛsɔre tia ne na aseɛ ɛsɔre tia ase onipa fiefoɔ ɛyɛ n'atamfo deɛ wɔka ne sɛ deɛ ɔde kyerɛ mu ma emu da wɔn nyinaa kɔ sɛ onipa fiefoɔ deɛ ɛyɛ ne deɛ bɛn ɛtamfo kyerɛ sɛ ɔtan deɛ efiri fie ɔtan ankasa wɔsɛ onipa fiefoɔ sɛ obi a ɔne wɔn teɛ no ɛna ɔbɛtumi ata awɔ ama na ayɛ yie adare sɛ uyie die mu anaa wɔn nkɔsoɔ mu anaa wɔn kasaeɛ mu anaa ɔbi biara mu deɛ ɛdi onipa fiefoɔ paa deɛ ɛyɛ n'atamfo ampa ɛm sɛ emu nkyerɛmu deɛ ɛne yɛ wɔn asɛ nyinaa nam sɛ ɛte sɛ efie mu no nti no yɛne yɛhunu efie mu asɛm nti ɛbaa ka sɛ onipa fiefoɔ yɛ n'atamfo deɛ a ha deɛ menim sɛ suahunu no koraa no ɛma mo nyinaa mo nya mo nte aseɛ amen. Amen. The next question, it says, please, I thought God was going to judge the world, yet from they shall condemn us. I learned Christians shall judge the world. Please help me to reconcile the two issues. That is one, God will judge the world, and then two, Christians shall judge the world. Hallelujah. I'm say Awurade asɛm a ɛbaa ya ɛfa ɔbɛbu yɛn fɔ no ɛda adi sɛ ebi a atenenefoɔ ebua asɛm no a Awurade bɛpurufu na ɛkyerɛ sɛ Awurade agye atum nti sɛ ebi a akɔba sɛ atenenefoɔ ebu ewiase atɛn na Onyankopɔn apurufu a na ekowie sɛ Awurade na opurufu yɛn nti no na ɛkyerɛ sɛ ekowie saa mmienu nyinaa ayɛ adwuma patro de ɛkyerɛ ne sɛ Awurade asɛm akyerɛ yɛn sɛ atenenefoɔ ebebu ewiase atɛn nneɛma bi ankɛse sɛ ebinom tumi yɛ a wɔn antumi anyɛ nti ne yɛbu wɔn fo no a na Onyankopɔn nso asanseɛ sɛ afɔbuo no a yɛbuo no ɛtene na ama awie pɛyɛ amen. Amen. Next question, baby Sam, it is here, you move dunsia, a copim a dunkron. Guy, more anti-asiani in Muno. Baby Sam, it is here, Chiemo dunsia besi, but you dunkron. Adiensia yina eradetane, Nadianson and a ye necra echiwadie, any eye tranton, a trotachrema. Ne ensa a ehwie mogya a edibim egu akoma a edwene emusuo adwene nan a ehre tumrika kɔ bɔne emu ɔdansekrumfoɔ a ohunu atorosɛm ne de ɔhyɛ anuanom ntem takra wogem pajo 6 me wisem tinsia chiemo edu insia bepam edunkro ɔsɛ adeɛ kaa no ɔsɛ ani a ɛtra ntɔn ɛka sɛ obi a ani ɛtra ntɔn a sophomores ka kyerɛmu no afɔ yɛnhu Pacho, ani ɛtra ntɔn no sɛ obi a ɔmu adeɛ amen. afei nso ɛbɛ sɛ ɛsɛ hu no atorɔ tɛkyerɛma atorɔ tɛkyerɛma no so yɛ ɛsɛ obi a ɔka asɛm a enim anaasɛ ɔka asɛm a de ɔka no ɛnyɛ nokorɛ amen. sɔfo asare nso bɛsɛ hu no nsa a ehwie mogya guo nsa a ehwie mogya edibim egu Pacho nsa a ehwie mogya edibim guo yɛ nkurɔfoɔ bi a ebi a wɔmutumi twe nkrante anaa etuo timi di kunkum atenenefoɔ anaasɛ wɔmutumi hwehwie nipa mogya so guo amen.
One egusu na fe adwene a akoma adwene emusuo adwene. Hallelujah. Ekasa akoma adwene musuo adwene a ejese akoma bi a ade bi awurade enyi ntum na akoma no adwene ho. Amen. Hallelujah. Yes, I have also Obia on cherry bonny and home crow. It's a sea, I know what by a bonny. Amen. Odansi krufo a uhuru atrosem. Yes, obi odi adansi ebia enye nokre. Na kwa se ono ode nwoma bi etetensem ho. Ebia ebia enye the right asema all can. I just say truth. Amen. Hallelujah. Akwai sankaye bia nkwara ba mienu ananuan ba se mienu bi. Na akwai se obi efa kwan so ekasa kire omo na ma se bia omoko. Na se nipa bia akwai se otimi eka nipa ntem ebom ewo niam bia anye de bade emfa ne kwan so. Letimi di oha ana amanian so de bade ebre omo so. Hallelujah. Se ye wo osaman wo ho ana. Na se e wo ho a henfa ne won trambre. Na second one, you let me the any ehunu osaman. But the question akoye mi ensa na. Obaso hu se sama wo. And after two baby omo wo. And after say ebetimi the any ehunu osaman. Send you whole Luke 24:37 to 39. Na obobo binim. Na osuro susu se wo hunu osaman. Na oka kire won se adai na muakuma etutuo na ade nti na adwene sore muakuma mu monhwe minsem ene me menan se monhwe minsem ne menan se me ara mofa monsan ka menhwe efiri se osaman eni nam eni numpe se ne mu se mewoyi. Amen. You am some idea said maybe attack and was some idea. Some I or so the Bible no ekano. Some idea did can some I or and already actually some answer no only honam or said the musi humi said the muhumi said me one me what honami. Yes, I know some I etie. The some idea nipa no nipa kra so nipa wu ana kra na efe na samai. Nipa mena wa wu no ne kra no said the Bible no can no ne kra no okra de say eni honam say eni dompe say said the and say honam dua bi abetimi aso mu nti onipa kra no santias onipa na ntias bi odi a ne kra no ena eye sama no ena afi nso yentimi ebetimi de ani ehunu na akoye humu ani bi a nyankopon eboa ya ma yehunu ena sama nso na de bi obetima na nte say makosia sama bi wa say ene obi ya sa de a obi obeka say bi a ne de Bible no anyi ntum cause onipa wu ana kra na ba bi e kro ni mu nyankopon na betumi aboa me atumi ahunu e ma nse bi a o mo kra no se de e bi a esitie ni mo nse e na ma ba ko hia sama bi de unam na ko hia sama na se unya nyankopon mu ahoden na wo de tia no abo nse se enya sama ya cause sama oni honam ni mo no kra nso nya de bi a obetumi ahunu sama de a cause sama ada se nipa ni wu ana kra na e ko paradise ana se eko he okra no di okra no nso na eye osaman nti enya di osaman etia se wi ase bi na mo a ebetumi akosia bi mum. Amen. The next question on say Christ Jesus is the name representing God the Father, God the Son, and God the Holy Spirit. Now question, please. May I please know why then should Christ say anyone who blasphemes against the Son will be forgiven, but woe unto the person who blasphemes against the Spirit of truth? And by another question, you say, the Okasa tia or Banam sa say sa nema menu na o use no ko use esu sa nema menu use in tartars. The Okasa tia or Bani a tartar. The Okasa tia on so a tartar, but ono kro no
ni ma akɔyɛ sɛ two office ɛmena aba honam mu no deɛ sɛ ɛne ɛpɛ ne sɛ ɔyɛ ɔba no ɔkasa tia no a ɛne sɛ wɔse ɛde bɛfiri mu ɛna ɔwɔ honhom mu nso deɛ asɛ ɔno ara ne Honhom Kronkron no ɛdi na sɛ nkyerɛmu kakra a ɛde ka ne sɛ ɛyɛ asɛm baako pɛ ni ma akɔyɛ sɛ office no ama no akɔyɛ mmienu deɛ ɔkasa tia ɔba no ɛde bɛkyɛ no ɛna deɛ ɔbɛkasa tia Honhom Kronkron no deɛ ɛmfa nyɛ deɛ bɛyɛ ɛnkyɛ no sɛ nyinaa nim sɛ nnipa baakofoɔ no a de ne kɔhyee no bantɔ saa na ɔpɛ saa na ɛtene mu no kɔhyee no akɔgyina sɛ deɛ ɔkasa adeɛ nti na Yesu no a ne din ɛna ɛgyina wɔ sɛ nokorɛ honhom no na ɛne deɛ ɔse yɛkasa tia a yɛmfa nkyɛ but ne din a ɛyɛ ɔba no deɛ yɛkasa tia a yɛde kyɛ nso yɛ nipa korɔ no a hɔ na ne yɛkyerɛ mu sɛ ne din Yesu hane wahɛ na ammɔ ne din sɛ ankasɛ sɛ Honhom Kronkron sɛ ɔbɛkasa tia Honhom Kronkron no yɛmfa nkyɛ no na ɔbɛkasa tia ɔba no ba sɛ wankasɛ ɔbɛkasa tia Yesu bɛtɛ dabi na Bible mu deɛ no bɛtɛ dabi banyɛ sɛ Bible mu deɛ nyinaa nam sɛ ɔkaa ne sɛ obi nkenka wɔman hwɛ obi nkenka wɔman hwɛ meka mfiri 30 akosi 32 deɛ ɔnka me ho na otia me na deɛ ɔne me mmɔɔbo ano ɛna ɔhwete mu yɛn nti me so ho sɛ ɔde bɔne ne abususɛm nyinaa bɛfiri nipa na honhom ho abususɛm deɛ ɔremfa mfiri nipa na deɛ ɔbɛkasa tia onipa ba no ɔde bɛfiri no na deɛ ɔbɛkasa tia Honhom Kronkron no deɛ ɔremfa mfiri no ewiase ha ɛne ewiase a ɛreba no ɛnya kenkan na afei na wobɛtuma ne kɔhyɛ ne yi ama obiara sɛdeɛ ɛbɛyɛ a ɛkenkan hɔ wie no deɛ pata ne question no ɛba sɛ onim sɛ Yesu Kristo ɔno ara ne Nyame Agya ɔno ara ne Nyame Ɔba ɔno ara ne Nyame Honhom Kronkron no na ɛne ɛna ɔpɛ so wɔ ho neɛ nti Yesu ka sɛ nea ɔbɛkasa atia ɔba no yɛde bɛkyɛ no na ɛwɔ nea ɔbɛkasa tia nokorɛ honhom no deɛ yɛmfa nkyɛ no ɛhɔ na ne yɛkyerɛ mu kakra sɛ Awurade Yesu bɛɛ wiase no ɛm sɛ wama honhom te bia mu ɔbaa honam te bia mu nti yɛde ani hu no sɛ enipa ɛna honhom ɛvansa honhom so deɛ mfa yɛ ani nhunu ɛni akwan no sɛ ɔno ara ne honhom no a yɛmfa yɛ ani nhunu no no ɛna ɔno ara nso ne honam a ɛpi yɛ no a honhom no a vansa honhom no na ɛbɛyɛ honam a ɛmi sɛ yɛhunu yɛ no but ɔbɛɛ wiase no na ɛne na akɔyɛ hintasɛm wobɛhu no sɛ ɔno ara ne nokorɛ honhom no a ɛne gye sɛ bi a ɛnam ahintasɛm so ɛna kwambe so no nso no wobɛte aseɛ hu no sɛ Honhom Kronkron no ne din koraa ne Yesu a ɛm sɛ ne nana na akɔyɛ ahintasɛm nti ɔbaeɛ no ɔtwe nipa adwene asi so ma yɛhu no sɛ Honhom Kronkron wɔ hɔ ba na ɛyɛ ɔno ara but ɛsiane sɛ akɔyɛ sunsum mu asɛm akɔyɛ nhum mu asɛm no nti no biribi wɔ a wɔntumi ɛnyɛ ne pere sɛ me ne ɔba no wokasa tia me a mene bɛkyɛw me a me ne honhom no ba ɛne wokasa tia me a meyɛ honhom deɛ a memfa nkyɛ wo a ɛm sɛ ɛma no asɛm a ɔbɛka no ɛmu ntumi ɛnna hɔ ma wɔn a wɔn tie no bi sɛ wɔn ɛbaa ne nkyɛn dodoɔ no ara no na wɔn adwene mu mmiɛ nti ɔka sɛ ɔno ara ne honhom no koraa no ɔhwɛ yɛ koraa no amanfoɔ bɛka sɛ ɔka bususɛm na asɛm koraa no ntumi nso aba ne mmom sɛ ɔka no hintasɛm mu deɛ a nipa adwene mu bie deɛ nipa bɛtumi ate aseɛ wɔn sɛ okay sɛ ɔba no a sɛ wɔn ara ne honhom no ɛnna Yesu no ɔbaa honam mu na ɔka sɛ ɛkasa tia ne wɔde bɛkyɛ yɛ no ne mmom sɛ ɔkɔ honhom mu deɛ a na akɔyɛ sɛ afei de wakɔda ne sɛ agya bi ɛni ɛkɔba ne saa deɛ a ebi a ɛkasa tia ne deɛ a wɔmfa nkyɛn ɛni ɛbɛsɛ mɛtwe mu adwene si so a ne sɛ wɔyɛ honhom ɛna wɔsan yɛ honam ne mmom ɔbaa wiase no deɛ wɔamfa honhom te bia na ɛyɛ dɛ bɛɛ ɛbaayɛ ɛno nti na maa no ka saa nsɛm yi nti ɔno korɔ no a ne sɛ deɛ yɛka sɛ wokasa tia fɔra no a yɛde bɛkyɛw bakasa tia messenger no deɛ a yɛmfa nkyɛw ne sɛ wohu sɛ ɛyɛ adeɛ baako pɛ ne mmom ɛmu na akɔyɛ sɛ nkyerɛkyerɛmu bi na akɔyɛ different meaning but ne meanings nyinaa no
eba ko wie ade ba ko pɛ amen ni mo nya sɛ ɔyɛ sɛ ɔto ba ko ɛna wa limit ba ko nso sana akoye amen. The next question also about say and then kind we be last one nan ka fi di eba no aba. But the next question is Christ being the same as God, why then should he again tell the apostles that when he goes to heaven, he will be on the right hand side of his Father? But I say, Christo, on one in Yanko. Yes, actually, Mummy said, on obey we are or nipa. On Kai, Paul, Oma, 2 Corinthians, was when young upon a bar, and young upon one young one. One in the years we in word, you know. Then so Paul has asked him with the muto. Then he painted on a bit of me at Tiasia. And the acquires yes on the baby arsenal. A commerce won't mean you for one mean I do for one can tell one say. Only young upon boss on the assassin. Emra A.B. who say, or bar and a war no. A baby answer. There's a bad dance and a bit matters I in the same way, a dear. And only years by I know, do be an Okasabi boom. May quite let Malcolm Alcott a Janani farm. A beer a Jano used to or is a tartar. And yes, I got to Janani Pacranoa, a Onua. Now, so said, I saw a bacano. So when young woman need ya, a muntia sieno, is a bear what day. It may be our say, yes, baby, as or say, Sunday a Kragan Kai, or say, a Juma, a Janadi Mamma said, Mignono. Edma me no credit me ho dance here. Edu be nso wo se eja watimi mo no. Ono a wo se de watimi mo na eye n'enwuma. Edu be nso ye se hon kronkron ne ba ne Yesu. Na za kwa se Yesu kura no. Ne papa no akoye se. Akoye o makoye mienu because o se de watimi mo no. Ona ede ne ye adwuma a ye hon kronkron. Edu be nso a o se o pa nso etesoro. Na za kwa se unza asam no so when you muni pa dia emunti ase no ebeye woten se enipa yi yese na no konkron na ewo no e na afi so no o tell say o panso ewo ebia esoro a woni onyankopon na yesa akwa se ni baba akwa na ja mienu bada akwa enwu mu asem bada ono Yesu ono kro no na eda no hu adie na baba se nka saa we wonti achi no de this inyamre ne mo bibusa ye ntina ma ye anu kakra ne mo se ye nyata ne yankom ne yankyekire mu pa ade a emunti ase de aminsam mo ase dodo no awo santi ase no den so be yin se nyame pa etimetu ye bo ase na ye kyekire mu na timi abo ye sa no nko akwa betimi agye ye mere nyina because ene kra subject ba ko a awo se etimi kasa fa ho demu amen. Obia man Yankopon as me and Jetchen na fe de obia ba and once one nko na eba ni ba bebre no an ni wo so yanka bibia nkyere me hu ade ye bom pa ka Yankopon wade hu ye mo no onye hu mfiri ye so na de ni mo ya adwene me ndime nkankyere nkofo ni ya nsuro obia nim na fe ye bia ekwamesu ni ba bi na bia ngunungu na ye na ebia ya nya selective se hade ye bekọ hade ye nkọ we de beka kyere we de ye nkankyere no ena me hu bi so nti ni mo wade mo man hye ye de ni hu se ya sene se yetimi ba asem no wodaru enye wasofo ana wasambakanfo ne mo obia adwuma ye nyina ye mo empire ni nyina ne se emrebia no ense ye ma hu ehye ye so ni mo draw program na wa hu abira wade bako dance die na wa follow ana tu se asafo ni na nso eye nkabo mu nso akwa dance die nso a fa ho hye mu bi ebira asafo ne be hye se ebire we ne ye ko nyina no ni na wo ko bi nso se ebia mass evangelism ni ye ya obia nyine wo mfiri mo bibia no fa ho hyem bi na ye na ebeso abapa na ebese Nyankopon ni mo nyam pa afa be nu bebe na asem na akokwaye afa ye kan ne nsuru na afa asem ne kakra ye de dodo no ye taaye no ye be ni mo die na ne yeso be ye de na afa ehu ni bibia be firi ho yankaka so afa ye nya firi na dodo no ye ntime nkọ no so afa ye be kwa na ye de ne ye de ne ho bebre ye sere wade se wade hu ye mabọ na emena ye betu na mo mpa wade ma ne ntime nso abapa na ntimi nya ensa bebre nu amfiri awurade ho ye nyina ye mo empire